ya da awurade ase se waba abeche nyansa agye yankwa ase ebone nyina yade na waka owuo mu asan asode biom eja enase na ede ma wo me de ende waya me sore ba osabare ma ba kope odomere ma kase Yesu me da wase me dan wa na me twere bepo wo ya chidomhene wo ye ankwa me konyame wo sahe nyankopon wo na kwansi a ubie otumfo ba kope wo na wo se a wo yo tiefo ose ade yo wo ye osagefo wo na wo ye onyame anya wa ya me tiefo onyankopon etwera ye mponhwe onyankopon ade nyina ewura tiefo awurade na asenka odni wo na wo ye nufu kase a onufu nsuo so ma nyina so wo kyetre de wotiri ye nyinara na wo nsuo so ne gu ye so a ye nyina enhyira kan ye me bom na ne a na wo mna ne sawa ne dai otumfo wo sahene agenkwa a part of custom ye from counselor ne comforter lily of the valley e be from mediator redeemer me frɛ wo sabarima ene de me bon samane e sefata wo isan so abaje me nkwa wo ba wiase e kom de wo didi ye wo daaye wo kyere kom wo sode ye wo de enipa esu ebetra wiase wanya bone da na ye kumu bone asedua so na ye frɛ David ba wo ene ne de me dan wo won se ma meka nyina wo se adenji na meka bema bi na me yi na ye bema bi na me kanfo no bema bi ho asem na meka yi wo so bema wo yo ba ya no abisa won se dan kwama wabusuafo bono a wote so o ma a wote so no edin be na de beka wo make us ada na kwa ibo Yesu samane psa me bone samane ya wo de na sabe ebi wo kra be wahi na abisa ho se wo so wo adwumam wo je adwuma no kofi a woni anu adwuma no din be na beto wo akwa no ha no ye ni ha akwa na katase o mu obia masa ndi amane mpa no wo so awade wo yire sankwa ma wo da katase na onsa egobo ye fra wonye so a ede nkaye na wo yire wo pese wo de beka wo wo ma na abusua eno na me bisa o ne dai wohunu me bo Yesu sambrane a asehye ne se obia da nkwa ma ehu be hia se bo sambrane bi me de me se Ghana fo be fra me nkwanhye hene ba kope me nya nwi de me nkyire bo ba me nya nwi obia obekọ na ye kwa ye kwempu no ebia wo nya nwi mpu a se bo di bro no bi so a ede na beka fa ho wadwumam wa ma adwuma da kro na ye ka wa de na beka wo me de me kai Richmond me kai Priscilla me kai Mark Weber me kai eja Weber Kampedu me kai Alhaji ana Mr Babs Abdullahi na me kai eja kwachumwa me kai se wa ma me kwan na me tia sabi me den sempa ebrewo wani ye no wo suba mpanti na me tia me kai Edmond me kai Thomas me kai Osmosis oya me sound wonunti na me ye adwuma we me da onyina ase me kai kai wan ya me kai wo suba mpa ene nyankofa kese da yentem me kai empo omahene me kai afiama nkwata makro na me kai miame nua eye obi osabonsu a wasempa na won suba mpa na maka esi ohene a ninti a me kai ka won me bo bariki sudi e wa Adom maka Adom panimfo nyara esa won kire eno akwa mpenti na mesia ti dan kwa ma sempo mi dada kamu na mawu a senkofo nya adwen na me de kwa asamado e de nkai akoma won Yesu anim se sajumafo nya na me ne won bu dwuma me kai ka won wo so wan na be kai ka wo ufie mu wabusua mu wabontene so ka wo kakra wan na be ka wo dwa wudie wan na be ka wo police ni a wo yo wan na be ka wo wo ye nurse wo ye doctor wo ye teacher wan na e ka ka wo o ka kwamben so oni pan kai da e wo ma obia e ka na legacy wo nyina beja ye nchi ama nchi nba tinye hunu se wo mu bra keke obia na muntuo e ye nchi ba na muntuo na wotuo no wo kasa beja bibia ma nchi nba wo ne ye e ya anamuntuo a wo je wo chama nchi nba timobi nka kwampa so ne mo abodini papa se me bo Yesu abodini a me start program yi Yesu oya me sabarima Yesu oya me hero Yesu oya odomberema Yesu oya nkwaje wura Yesu ena oje me nkwa oya de nyina mutumfo oya hase na weye wiase nyina fareban onufo kase a no munufu nsu a ensada na chitre oturu nyara ebi so oya prakasa jama adu ona ode atenso hia ne to abotre ja enhye no ono ode nsese nsuo nyina gu ne nsam no ka nipa dodo empempem nyina e wo ne nsamu
ewiase nyina ye ne dia onante poso ka kire ensu sa ginadin na nso fama ayedin ono ne maje nkwa no oda so ba di e kire me na ma fa ne sa maje nkwa meso metimu pon se meda ne suba ni bi adi ma wade mu me na fofa mu badwuma ne shika sem mu na me bɔ mpa se meso ye bi wo so wo mpa bɔ ne sei e pese me bɔ abodini bi abodi am pese me bɔ wo ne se wo yo odo hima ana wo yo odo hene wo ye nsempa hima na ye nsempa hene wo ye nyansa hene ana nyansa hima wo ye subampa hene na subampa hene umpo de wo ye nsempa ka hene na nsempa hima se din we na pese me bɔ wo bie wo ye adoye hene ana adoye hima se dia president o ye adoye hima wo ye obi a wo ma ne gie eba nti enyina betime gya mpempen so be aye ohima ana ohene okwambe so ya Yesu ebeye ade nyina ohene ana meja wo dwiransem ho hina betime ade ohene hina wodi hina babomu eba ne sikasem a wana wo ye ne papa adoye awade mu wana eba odimpa wa ba bia wo sua de empo bia na wo da afiase suban be na ade na ho adi a opie ba na gya gato ne kro na wo bo no empo nya na abo kro na bibi ede to so ko da prison me be say yakopon say onyi wo fi prison na be de suban bi adi so oda yare mpa so mpo a onyame nsa yade na timi ka se osahene yakopon wasam yade e ma me so me de suban be ma obi anya resa ye nyina beje bibia ba yanchimba tie na wadwene da beja ma nchirima ho kakra wai wate onyame nshira waje me so yo onyame nshira eye mia me nua be ma eye abodom akwa ho hene na nakwaku usu echiao na medawase nsoso ewo nkwansha ode hia me na wo hia me wodan no medawase mechia akwasefo nyara machia no yemfo machia mo na prasofo ne amoanafo nyina na machia nyafo manfo titiri mo hene nyafo man hene asakru na machia nwesofo nyara medamu nyina ase muni onyame entina